Abosom no omo yaade bi omo de bone chedipa o yaade a omo bo kokosa mprensa omo pe wasem no mutum bo kokosa ade a wo ye ni gyan ade a wo ye ni gyan tumutum di daye so kra koso obi se be ka kire konfo asimesi na be ka kire na ba nko konfo sa ade wo ye no so wanya ya mi esu asimesi mi kunu ti obo bo kokosa nto so obo kokona wuntie di a na ogya okwan se oba nsuo ni mu se na ba nkro we ne na ofin we se oba se opeba untime ngonti na namma eba ne bia o mesire nyankopon no masra asase ya enseba no de ama na saa tam no woni asuo no akwa apam ampa ode ba ne be ma na se ode ba ne ma so aya merada ho tunsum na memene ne nam no eya so ne bɔ me ho ban akromfo beta aka me na me ne me bosomfo me som pa a me de som na nam ne me kuradi me di ma wo mo no anro be se mu kutatu me di tu ni firi wo mo nsam Abosom ne som ye nyankopon de omo ma ye se omo som ye se bibi to a omo yu mfirim omo ne yabofo ye pa na yo ko se abofo na abofo won abofo nya abosom ye na ya abofo am nkyere ma de bi sofo bo wo se wo ye mpa ye boss wotimi tie na so na okuta mic no ayi din no oti wo ya se oti ase wo boa emu oti na kasa kire no asantima konfo panyiri konfo tida okoshe nkom bi sa nkom na okoshe ye na 40 days omo si amem omo chi ni twa ni ti omo twa ni ti se na shiri pa white when the feeling ti mu ene epi ba bi edi botiri ko asem wotini ka asantefo beto mere bi no na mo chiri pamio asantefo beto mere bi no mo chiri pamio eso ne nsem o kan nyina bem na na sua bankure ne ofe konfo na na kura dia do woni bu so de dumja konfo na na agani mbo aten na na me ma pia ofini abankura boye yadi mi kwa jimio ofini abankura boye yadi mi kwa jimio abankura no fi abono yadi mi kwa jimio abankura no fi abono yadi mi kwa jimio jimio azio jimio Yeba besia de besa so be fa diary no fa pen no ajoti bibi e de ato ho no se nende ene esu abankure ene abena esu abena ofin abena esu ofin abena asanso ehia ne konfo na nakone du yeba bedi nkomo bebre e de afa esu apam ho obi ne ensuo kwa apam a etesai nema be ne sese nipa no de ma ensuo no waye konfo okom nsuo mienu no enu nti ene ya atwe pere no nti ebepese wani bedi akire wa bra ye ba betwetwe nkomo ade afa esu apam na esu apam no kwa ye mu ahodo sei na na betumi akire mu ede akire na na akwaba mejo sumini aba bacho bia boko nyankopon na madawo ma me ho ye pa ede na na no mase na yesu ade esu apam eno wanti na wa esu apam ye mu ahodo sei yo edika medi nka achia atiefo a omotie nimse nyankopon na madawo ma mechiachi obi bia na miso bia so ho ye kase esu apam a onse oba ene bema mo wade a etise maka entam edi nsese oyere no na ukuno no saa na ensu wade konfo a wo konfo no mudi nsika ntam ema nsuo ni se umfiri nachi ensan kwaji tumi fufuru bi nyeden emeka ho ne yede no prekopa odo yeden eye adwuma sana nsuo awade no etie na abosom awade etie enti se woni bosom ne kosa apam no wi a mumienu no wo konfo ni padua no ehye yeden eda wo so ehye da wo so ehye no so eda wo so ne eye bosom no emela na nsuo ne mela ono obekiro se mra wi ade wo mempe no wonna yeso di sa ade no so ma no on se konfo bia dom gu ho so edom gu nipa bebrebe ewo wo nchen enyo nyina na echiwade na omu chiri no na esu ni chiri no enyo nyina na betim di sa echiwade na yeden ama wo mo nti wo a wale esu na wale wa no eye adwuma no wonna yese sa asudie ni nyina beda wo so sana de no etie yenhwe se konfo awa eni esu akwa apam na si bia eni a obeta na chi wumfiri na chi na ensufo flasa aba abeka ho eno nso na ho hyehye wo ho a obeyama first ensuo na no afa wo na na won se panyini di panyini ena ewiasem no
se udi nkan wale wo yiri panyini kora na yen se ukọ wale foforo aka ho a yen se udi mpatade den ema no nti saa na honhom no omote nti se honhom foforo bi saa be wade wa panyini na ono wo wade wo no ise wo ye amamere di ma no na osere ne ma ne gitumansa ensa saa nsu foforo no abeka no onso tima beka ho so ono panyini na anye ntuma oye ya anya de se bi saa na adenete Oni Nsuo ye adwuma na Apam se wonfri nachi de ope bia nso no obeye ama nti de na beba se komfo beje adwuma ebi o se mi yusu na mde ye na adwuma na enyi no aye bone na wafum Nsuo no se wonfum Nsuo no na ne Nsuo na ye adwuma oni Nsuo na koba oni ne da so de ya adwuma bie no wa de mabosom na wonye enye so oye one na agi adwuma no so wontimi nya adwuma no obeka achi opini se adwuma no wontimi nya fakọ baby fufuro mo nye den enkoye ma wo so no nya getum nko ase meye de ama wo de ya yen se wo ye de ma wo na se wo konfo no koye ho amamere na ade na anyi yiwe ba koye mamere na anyi ya kan wi se oni Nsuo ne ntam no bibia ye den abam nti yen se wo tu ho anamo na ko hunu ehun adekora mfunsu bia wa ye den wa ya sa ade ne ntimi nya den ema nti sa na ade na tie nti se obi adi Nsuo aye adwuma because Nsuo den ke enye omobone oye omobone a atonso na wose onya wasochi ana nti sa dabi mokosere dabi ensere on say Abosom no omo yaade bi omo de bone chedipa kese pa omo de se oyaade a omo bo kokosa mprensa ebu akora ometima bo kokosa omo pe wasem no ometim bo kokosa ade a oye ni jan tumetim di dayeso kura koso obi se be ka kire konfo asimesi na be ka kire na na banko konfo sa ade wo ye no so wanya ya mi esu asimesi mi kuno di obobo kokosa nto so obobo kokona wuntie di a na oja okwan na osa ko wale foforo sana yasom no etie nti nyese ufitin ya na bosom okun na se ufitin ya na bosom ochew dabi wo ye konfo be ya kire so boni we na wo ye twu firi ho to otufo sa na wunti a no asade akoba bia wudi agoro kono na okosa Abosom kro ho no de akotu nanim sa me konfo asimasi boni se no aye matia na wontinti wudi me se tunufo yedan ema me se konfo na Abosom ne ba no ka chi na wo konfo no wanti a woni beba won so no ye kosiewu enzi ansa na ebia o konfo be fun Bosom no obefo obi fofo nti so okun konfo ne fransa na ofo isu yiwu firi ho ewanyimu amfiri ho so a ade a wo yini Bosom no ba kosukuru mu ohene daye utie ni ba kosukuru mu ohene daye na mpanimfo bukuru ne mu obekọ mo so akeka che mo se ni person mesie woteme ho no wodi fin kame wo se amamere anye se me wo ye mamere nya no wo ye ntimi ngwa ni biem so ana santima me nyina nipa wada ya no yesumankwa ahene nti eyeda ya asem no bekọ sumankwa ahene nim sumankwa ahene so di ne tumi eno tumi otumfo de ayeden ama no edi begina so se wo konfo no twa rasta ebe yi rasta nyina atuagu na fe ya power free Bosom no ni ama nipa foforo a Bosom ne pe na akware ndi na ayeden aba sanaties wo enku a ye yi wo free Bosom no ye hu nanano mo aside ade ne Nsuo betumi aka obi wa se ebra mepe ene sese me ma wo ware se ebi nipa ne ye oba ne Nsuo ne kana ebra open ne sese omo oba no na be ma so sa ede ne ma ne basa on se nanamo no se omo be ware wa ewo emere anytime omo de ma obu okura betumi aka se me ma be 7 years 5 years and so wade nti saa tam no de ama ono emere no nso ya untimi nware ana akoma adwuma no nipa ni bi wo monte ase ana asa akomfu ni bibiribi a omo ye adwuma no bi wo monte adwuma na ase ne de ana obi wurem se wo ye komfu na se wokom na Bosom ma akwan se wade a ye wa amamere ni amamere yen se yama Bosom no Bosom no wo mpatade bi yen se wo jew eye o konfo na o ko na na so o konfo no e wo amamere bi yen se Bosom ne jew na ye sa amamere ndi ma Bosom no
akunya ti so nyina obeji obi konfo no an konfo no obeji usesedwa obeji udwan obeji ntoma obeji akokɔ obeji ukosua obeji mema ntoma yɛsɛ nwentoma saa no meni nyina obeji saa mpata ndi egu hɔ e de ayɛ saa mamere ndi ama saa abosom no muyɛ miyenu a panyin ne beginam agye saa mamere ni nyina de apata ama abosom no ansa abosom no akoma ayɛ den ato na saa tam no sunsum ne spirit na yɛsɛ omde wura omde wura ayɛ den awie bosom bia be makomfu bia kwa sese de me ma kwa wade no na adwuma wɔde woyɛ no ana se be bi opese wo spirit ne kɔ no wɔde saa spirit na koduru awie ansa wa ma kwa sa wade na sɛ saa no mani nyina mpatade no amfa ma bosom na nya de sɛ awade ne beba so ɛna de oba no so o amamle obɛyɛ ana sɛ omagye ayefo ne wie a wo oba no so a wo bɛware konfo no sɛ konfo be ma na wo bɛware na wo so no wo mpatade a wo oba na ɛsɛ de kɔma bosom no oso kopata bosom no dwan nyina oso betwa bi so te ase yiwi a afie na bosom ni be yiwu e de wa kyerɛ omo a esomfo na wo ho no sese de ye konfo no yiri ni nti ani die bi e fata bia mo de ma konfo no mo mfa sa ani die ni bi emfa ma na yere no sa pepepe na tie obi abaje ebi obi aba se bia opeba na Nsuo ene bi ema ne ba e chese nipa ne Nsuo na kwa Apam na se oba Nsuo ni mu se na aba ankro oyi ne na ofin oyi se oba se opeba untime ngonti na ma eba ne bia o masire nyankopon no masira asase ya so ti ase ense ba no de ama wo na saa tam no woni asuo no akwa Apam se ope eba ope ne ba nti o ma ne ba ne bi ampa o de ba ne be ma wo na se o de ba ne ma wo so a ya mrada ho abosom ma ne bebrebe o ma no su bebrebe hyehye na so bo o mo ye bibie enkoyie no se wo ba bosom so beje ba enye Nsuo so bosom bia obekɔ ho bia akwaje ne ba bia no se akora no o de akora ne ma wo e wo mfie bia akora ne duru a yense yesesa akora ne hyebere odem beba Nsuo ni mu a na konfo kom Nsuo na aye odene be kwa bosom no so Nsuo ni so Nsuo no konfo no kom no so yense odene ko na wo mu wa amamra yense wo mu kire no dane akora ne hyebere enye sa wo ma na akora ne hyebere akora ne so be hyehye tina si begina fu bi o mani so ho hye na ni so be hatu bibi obesum bia no enyina enoma bi obeye bia no emfa ne kwan enti se dane akora ne hyebere yedi ni be ko Nsuo ni mu ne ya amamere e de ama Nsuo no amamere no ma Nsuo ne pe ye kasa amamere bo obi wo nte ase aduane a na sa odwan na akokwa ne ya pe ne de ama bosom no na bosom na akoma ye den ato na nani so a sesesi no de baa no ama ano adwo na sa ne hyebere na kikikiki ne hyebere no adwo ano afi bibi obisum bia wa brabom bia no na ekɔ na nipa ne bi wo so mbegye eba ne wie e wo bosom ne so wie ano omnim se wo ma wie omoma ebiem se bo mbeda bosom na se ana se eduru dabone ya ha ye wo dabone bi eyidi di ne kwa abena asu abankore da pa ye kwa abena ono ofin da ye da bi efe ne kwa abena se fufie ba ne benada na ye kwa abena nti sa ada ne duru anya se wo di akora ne ba na di akora ne ko Nsuo ni mu na ye ko bompa ye wo Nsuo ni man mu dwade wonana enum bi sa tam ni nyina na akora no eno ma ye den e koyi na sa wo mfa akora ne ma wo mu Nsuo ni bedi wu nipa ne nya sa o atans nipa bebrebe yade to mo so ne sa no mani nyina ya efa afiri sa de no obu akɔgye bosomba because mfi be yese aduanum ni kura wonsi ho ye den ɛda on kan kyerɛ nkura ne se abosomba so no ma ye den makwaje mekwaje mu firi bosom asimasi ho na se Nsuo asimasi ho on kan kyerɛ nkura no afi nkura ne be nante sa afi no ma brabo nyina ye basa bibi ombesum bia na ye basa enti e basa ma bosom na ya bosom na homete e ma yiwu sa nipa ne firi ho na se wo nipa no ode yade den eto so se bom do be ko baabi ama ehunu se ade sei na akọ bosom asimasi so koye ya wantimi ankoda na senti tumri kan fa nkora ne ye den ekọ nti no eya eho simbu a omde emma etwe nkrofo aso no eya nipa bi wo monte abosom sam ase bosom de o ya ade ma wa yinaye se wo nipa dasani wuti wi se o ya ade ma me
na ade no so mani kama yense me yiwaye se me yiwaye a next time be de no anya ahoden na ahokeka asa de aye ade ama me enti sa na ade no Abosom sem na etie se bia me twam na me hu Nsuo no e bia me nim be bia na konfo wona me twam na me eja me yusu charge ajo se bia Nsuo se no wo ye mame a eno na se me ba yeya se me ba konfo me hwehwe konfo na chi kwan ba se wo hwehwe konfo na chi kwan on se Nsuo ba ankrato yi ntina me de na aye anwum bi jimio Nsuo ba ankraje ye de me kwa ajimi Nsuo ni ye obi a oye esubatan ye kase subatan a oye obi a o abadaye manipa o tema manipa so te ase sisi se nye Nsuo ni sukwa na ugina bebi bia obegina frɛ Nsuo ni bia no obeba afi no ahyase ana afɛs nyina no ye titi mere nyina bepem na mema beto aso nyina saa na wote enti kurowem ana we afigani ba ana ya finsuni ba okoba bi na wo ho kwakyerew na wotia mu frɛ Nsuo ba nkoro begeme ono yere wo fin ehia so ho na wo ba obetima ba ni party biam abeka se bia wo kɔ no mfa fa esi de bia enti se Nsuo no boa wo saade no se boa Nsuo be yimi firi nso hwewem na boa me mu akosua sen na me ma snap na me ma ska na me ma odwan a yeso be pen Nsuo no konfo na de saade ne ba no no kugina ho no de kwada ase e de ma ho se bia opa mu afiri Nsuo ho a wode kosua na sa kokko koma no se wo yesa emoa no ewum bebrebe adwuma na yeye no on se adwuma no ewumu obia ni n'adwuma ena obia ne hyebre a ekuta no ebu a wo beba obetima ba Nsuo no se wo menyi ngba kokko menyi won nsa bo apebese me nsa pe kanwase bia ode bia guso fa gugu me mu ode saade ne bi gina so aye omo na di omo akwankyere ye den eba eni aye sa akwankyere ne de aye den ama wo mo entinya akokko na se ensa na akusia nko na eso de gi obi obu akwa betim de wanu hu no aka obefa so abaye saade ne de aye den e de ama wo sa na Abosom asem etie se wo koya amamra na amane wo Nsuo ma na se yekusua se wotugu Nsuo nim ana se odigu ano atamse no ye wa amamre ne amamre enya amamre bia na yeso wotukosua tu Nsuo na mehu ye de na amamre de se o ya ye de kosua no gu Nsuo na no ene ye wa amamre bia o ya yeso wodukosua no tu Nsuo ne mo enti nimi no obetimi akyirem betimi akyirem ye wa ade bi se konfo wo hene wo hema omumusu ye soronko omumusu ye soronko so ti ase ene ye wo omu a omoso ba bepemwa wo Bosom no ho ana se memfa ne se waba onye wo hene onye ohema oni yi usu musu ye den soronko nti sa na ade no etie nti ekwan bia efa so ye den ye di yi musuo ana ye de ya amamre nti kosua ne de bia tans mitu enkrofo fo fa sa ade no on se Nsuo no amanfo so esanom udi gu Nsuo no mu enye bone o on se Nsuo bo intimentene enko na ataho amanfo besanom nti se udi ade ne gum na ade ne intimentene enko ya akọ be 3 days enso ko yi ade ne firi Nsuo no mu ba na tugu Nsuo no spirit no se ne ya na ade ne ma na ne ya enkopema de tie wo so ma wie enso ko yi ade ne ye den efirim don se nipa betima ye den asanom se tene kwade a eno a betin de akọ oduru ba bi no wo na mamena wie no wayi no oto atwene nti sa na ade ne tie nti kosua de obenya odi ya mamena wie afagu Nsuo na no ye mfa gu Nsuo no mu fagu Nsuo na no odi gu Nsuo na no ma se e wa abo obefadi kosua de gu Nsuo na no e wo nsem bebrebe eka e wa abo a efiri Nsuo no mu a yen so obefa sa ade no e de ko eno so wo ho se sa Nsuo na akoye sa ade sa abo ni bi ni mu de ya edi 3 days na ade no guma yen so okoyi sa ade no efirim
Se saa abo ni bi wo nsuo ni mu dia udu gu ano a ade be chi no obafa ni nyina memene no de ko onyine abo onyine ana danchem se bi wo nsuo ni mu nko ade odu gu nsuo na no oba be fa ni nyina de akọ se bi ni mu dia obekọ no na ego ho na sunsun no ana se nsuo na akoye saa de ni ma no ade na ewo mu no abefa saa de ne de edeko ene kosia no so kura de ya ade no information o amanfo enim asa wo kutafo na ade afre opanyini bi ana wo fre obi amani saa na tie once na na mo wo enoma bebrebe o mo di gina so ye o ma de kosia no betima kasa egu so obi okura o se bie so bie kosia no so na ehwie white one ni nyina atugu na nka red no no akira o ma mere bia kan no ama tinta so di atum na di nkuto atara no anya wano asem so ti asenti wo no ma bebrebe edi kosia na yeden eye enti se me koto se bese kosia se de egu enlo fita so ewo nsuo na no a e kan de sedie on se sedie na ye kan no sedie yinshira ya e kwan ben sedie yinshira musuo bia obekọ bosom so ana obekọ nsuo bi so no bekere se be yi musuo ma me na fa sedie ka ho no o pa kere so musuo na obi yi no besere so what you say o pa kere se musuo na obi yi ama no ade kura o be hwehwe no mama wasere ena sedie no so ye wo mumienu ye wo sidimum ano ne ye de sidimum ne ye sedie na akire ne mpaye na sidimu no ye umusu edi ena sidi ye sede no so ye umusu edi enzi we ni emumu no e kire say wodwuma no enye ya na on da bi sidimu no on say sidimu no obi a waye bone bi a wadwane okohunta ba bi a ye hunu no so obabosom no so obekire so ko pes sidimu bereme se enipa no so akodwa wadwane na kira yeden ayeda yi hu no ti saa de no de bi gina so ba bi o bia no o de bi gina so akohwehwe no ti na fe ne sidumum ene wo se dia wo se de ti se dia wo se obo kira so ade o me obeya ma on ko pese dia wo se de fa breme wo de yesan bi a kira so mama wasere odwuma gina o de bre no ko ni na wotwe nkulim je be yeden ebebem ayefo yesu ade senena na echomuchire na obi a na sese ko nsuo mu ebi amfanse asam kire no so na ohwe ne nsuo da ne dan chi a no ebi awafa ebi akosia no de akono kwa kasa kire nsuo no eja ato ho obi a na sese ho yes ade no unim nyankopon wode nsuo ema nipa bia na ye bibifo no ye na ye nim ade so hwe se inimade so hwe pa na nya se bra ne ebre wo asase yi so ni inimade so hwe man se nsuo ya ade bia omo bua nipa omo do nipa ntina kuru bia obedu su bia ya chichiri kuru bia si nsuo da ho twenso sama ya se kuru bia be chichiri bia se nsuo na ho ntini chichiri kuru ma nyi iso twenso ansa okokurum se wan twenso no kura be kokuru ni koti ana na tifi ni nsuo ne yeden eda ho enti nsuo de eyade ye de faso ka asem kiri nyame se oni nyankopo bedi nkomo ana obobom mpaye ama nyame atie wa wo de asema me kamanyu aba me bibia me ya me so kosohwe wo sohwe na hu sa mpa ne kura asema me kana ne kura no wagi medi so on sohwe ya asema me kamu nyini so wa opese obi bi koso na se omu obi na ohia de bi afiro bi wo de konsu ano ni nyina se wo hote unya o mens so ya oba unya o menses na se onfa bema ukonsu na no na kokotu nsuo na bom pa ye sugu nsuo no so edo adesede de tu nanim se esuo boa me mane nam so na ntu onyankopon na ade wi a na hwehwe afiri nipa dasani wo mensanka maame enni be na awotwe onsabeka ena obu o so wo ka ade wasi gidie nye gidie ne de ya ade sa dabi me
me aba nko confirm to say wo gimi di na de ba ha so be ya de kura me mfi nye gidie o de be so hwe na hu se na na mutumi ye den e wo ho na abo odi gidie obi na edi adanse a che na odi gidie eba na abo oba bedu na gidie no sa gidie na de ba wa hu so a na gidie onya fa me mfa so be na o misime de bra be so hwe o bana de wase no beto bosom nanim na bosom na anya ama wa no hu se bosom de ma de beto na na ba ankura nim na na ba ankura anye den anya ama ho sa ne adwuma na etie nya se ugi adwuma ni di na do ho be den e be hye ne nsa enti mpa ye bode ye obi atimi bo obi atimi bo mpa ye na mpa ye bo ne ye kan se isa wo ho te enso watima ye den abo mpa ye wo ho nti a untimi mo mpa ye mfede na namo ena oba so nya uko mfikiri yema na unya menses is 7 days nanso enso watima fere na namo sana de no etie na nansa na se me ko nsuo ni ma ese se me ko na boy na me ko di sam bidwuma e bia me ko bommpaye de kire nsuo ni se o nanan emfawrade so no mo nye e bia me bisade a me bisa mo e nsuo na boy na e be ko anase na tifi na afo anani mfifi e pese ye hu mpanifo ne bube yesi ba bi obetena awe atadwe bia wotene de enye se obekọ nsuo na boy enko ene nsuo ne beboa wo bebi obegina frɛ esuo ne bia no ono ye spirit wo ye honhom ena aboya a wo ka no aboye ho no enye dipa nyina ne eyese wo kɔ aboye ho sɛ ofin ne abankora boye ho yi ye wo date bi ye de kɔ ho ene ye wo ahimfo a omokɔ ho ene ye wo ahimfo a omonkɔ ho aden sa na de netie iwura sante hini se ontimi nkɔ ofin ne abankora boye da akopumi se wiase mbesai wahin foforo bi obebebi ontimi nkɔ ofin ne abankora boye da aden ti na sante hini ontimi nkɔ ofin ne dabi eya ma meda ho obeba kora ise osoma na wawura ne mpaboa hye obi na nipa ko ni bigina na nan eye sa amamere no so no amu se oba ofin ne abankora boye wo ma dabi tiane na ebese ande ya kire yede behunta anya nsem nyina na ibie so sese mencha se asantefo de o mama mere to dwa too much o mo kire o ma kire akwan too much on se nipa bi wo ha ade bi wo yen kire o kire na obi susua na ade no bo akwa wahene no kuuchi na okohia wahene na o de kwakire nipa to nipa nsuru bibia o because amamre na mane so de sesa mo kire bi ye wa amamre ye kire ene ye wa amamre ye nkire ye wa amamre ye kire ne ye wa amamre ye nkire nti ne no ya mi tie no ma bi tramo so de ase no ma bi obu ono o ko kire na chiwade ene nipa so o moto nipa nye yesi suru no ben so nti unya kwa kire chiwade ni wie se pe onim so nipa so masu chiwade no chiri nti ndem de ba keka no ye kura konfu a yeti a yesi ye doye won pi no ye ho obi mu se konfu wo chiri ade o ya obafo so ansa o de beka no ama na no aye den adwo nti me de bia me kasa se mo chire ma ise amamere ne ye be kire na ade edi wuo e de seye e ba nipa de ye nkire be kata so na yese konfu bi twantro ya konfu ne bebere twatro bebere twatro so what you say bebere min inuma konfu bebere obi twatro be kan na sem de esuba koduru na so ya na so ba koduru ne wo no na ntesa na se osum na nam pa dia de bia mi kasa asem ya na omo pema bome osum na nam pa dia wunya se utwatro ade no eyifufu kokwa chese abosom na edo eko enya wo nipadua na akuntra abosom no so omo no ade wo yempe enya se udi soma wo mo ade wo yepe enya se udi soma wo mo sa no mo adwuma etie nti se wo ye konfo na tenanam na utwatro de bia abosom no su utwatro na mete se yese akonfo mpenifo na maba no omo bosom na chiwade a na bia wo hwe na bosom na omunya do mpe we mutimi de chiwade ne ka bosom no
nokre Debbie ma me nchire wade ti Abosom no omane de nam so what you say enti se me ti na aba nkwa hu sisi yi na me se me de na aba nkwa achi wode keka no me pese me wu ana obekum onu okum na onu aba nkwa nwu yi o ana wo se wo na onu aba nkwa wonse ti de bia otu me fo wo se zo na mo sisi yi se ukọ na obi di aba abo na ya apache ya mema ba nkwa menya apache na yeso besa kan obi no watu fu se nkwa ha no akwa ma saa asudie na ba so ofa ho ben obefiri so akọ wade foforo a se be ma hia oba na na oba ati na utu oba fu na oba na mpe se uja no kofa oba foforo no pe nti sana na madwuma na etie nti se wo ye konfo enhia se utwatoro ekire amanfo na afu betwa toro akira amanfo ba bedi wachi no na afu do munam kuntumpum esa na namosom na wosom na osom ne sen na mehu na namosom de obi a wo wosom na namo de ehu nya se odi etoro tam bi di ne kora manipa na odi ne kora manipa nipa no wontimi odi ne kora manipa na nipa no susu hu asusu bone a na namo tia nipa koro nti se utwa nkuntum pochire nipa ne be ye obone na namo dina no omdo mo nsa egu omo no mo hwe o ne nipa ne du obone no okọ just one kan kora anye den an kire wo mo nti be ye sa konfo ko be bia body guys be di wachi dabi ye bodyguard ne ya Abosom no nti o ma body guys di o machi ne se azanfo ne nkontumpofo no o me di bodyguard fo di o machi na me ma ba nkọ konfo metuwi me nkwaji obi 1 billion 3 billion 4 billion ana 500 million bi me nkwaji obi sika nkoye na azan me na ma yede ntilem ko fo bodyguard ya di machi on se me metu me won kra bebirebe me metu me won kra me me mapa se me ko ba bi na me frefre me ye ko afashi ntimu nyina mama me enko emu nyina yeso mo ba somfo ne yeso mu nyina ban ye di machi me ye den ye ko na se ma kokko fa bodyguard no ahyehye no ho na dabi na sunsun na me ne nam no maame enyaso won de bɔ me ho ban me som no nko a me som no kudie mu die ba bia me nam bia me nsuro enyaso won de bɔ me ho ban me ntia senti na ma me bi me nso hwe atom bebrebe pen akromfo beta ka me na me ne me bosomfo papa yemi no nko a na me nua boy ba ko ne tekam ano besi beta ka me kwan yi mu me som pa me de som na nam ne me kuradie me di ma wo mo no ano besi mu kutatu me di tu ni firo mo nsam akwan pe so na vazo je me di tu no ende Nyankopon ne nanam entamasem me tire me nsase ne tu ni kuta me odi tu ne etena me som prensa toy tu ne pa sam prensa tu ne tu na pa na me hwe no tu na pa me di tu ni firi ni nsafe o me de sekan nsachi we sa mic we wo mic no otimi nsafe wo o twa na adufu afi o me de sekan ne ye ntie o me de ma en na ye boro me esusu no sa kwa na me ka so wo leader no kuta tu na me gi tu ni firi nsa me ka chene se me ma na enko me chi ne transisi ema amanfo bai omba ye na ade a me ye ne fom ho de na ma ye awi so enti se wosom nanam wo ne kuradie mu a ba bibia onam bia no omo de bo ho ban enti bodyguard de na bodyguard na wo akofo na odi wachi no a wo guard no se wo so wo ye konfo a wo so wa bene na odi ne kurama nanam odi ne kurama nipa de a ye tutu kura nto ye twa se kan ntwa ye bo aba mo sana nanam som na tie nti na ye obi a won som nananum na ebia saa atoro nchem na to no mpofrumu a na ebia otemu frɛ esuabna ene esuabankra instant wana omo beye bibia bo anana mbebo ano ase ka akra ekohwe ase na utim esuabankra esu ofi munyemi o na nkwanhyese ne beba sabosum ne kura batiri su no wo ye adwuma yesu ogya akoda o si de bia ebetuma fresu ne nipa gu ha obeye adwuma bibisi nipa ne frɛ na yesu okɔ ase me kwa aba bibi to me de hye ntia se me kwaje nipa ne ye de eba obefiri mesu akɔ akɔye na adwuma sa aba
eno ye omo te asantema mu nko an obo omo anase bia watu kwan kwa abrochira obo baby bia wo bia obefre ni bia no beba entra bibu baby se wote bola so kwa wi atadwen a wote ne de tinanam de baby bia ye wade bi se on se meka se wonya menses ye hunya se ofre nanam no na se wonya menses ne bibi si emergency a wote misre efre no ho no yeso oba beje wo so na ufuru umaye ma ne yemu no wi a no abafiri no aba me ebo ho mpaye asere e de ma se e ba ya ntine unye nipa bi a wahyeda nya bo ho mpaye e de asere bo ne facha ye de ama sa atam no anfere na bi ye de wo kɔ no na eden so na esise ne wi asem no nye se ye ma ye na namosom na se ye ma na namabosom no ye ma mu nipa hu adekurente nyankopɔn de wo ma yen nanam no enye ye ne yesom wo mu o mo ne som yen sa David yen som abosom ne som yen nyankopɔn de wo ma ye se o mo som yen se bibi to a o meyu mfirim o mo ne yabofo ye pa na because I say abofo na abofo wen abofo nya abosom ye na ya abofo sa Mami, woni firi adu hu bofo se bofo ni. Da mi hu bi da. Aya bosumi ya na ye bofo, ene ya dane no. Ya so ne so. Ene ya podese no. Ene ya ne bofo, bosom. Bofo ni ba bia, spirit no, spirit bia ti Nsuo. Spirit bia e do me ye adwuma bia ngis bia Nsuo no mo. Na enuamu nso e. Oh. Ebi nso. Mami, enuamu no. Enua ye kase dua spirit wo eduam udum unum dua udum ena homachem ena udi so ye wo sa enua bi wo a sa spirit no na udi kura se ye no ena ye moti adua a moti a eho no motanase ye eje mframa ho no mu ye bibi omudi o magoro die wo nua bi a na emoti a no ena tete eso ena emoti a su bia no bibia ni Nsuo ewiesimu tumi die abosoma kese ne yenya wo moye na omosum nyina afiri Nsuo ne bae enti se bosum bo a wase mi firi soro ena eba ha otufiri Nsuo mu okosoro no aba nyame de yetumi bibia ma asuo enti yabofo no obi ka se me ne bofo ne nam obo ne bosom obi na no ka se me ne bofo ne nam se pe ka che sofo kura na se nipa kura se oboa bosom na wa podese no ana waye ne angel oboa sofu bie no obofo bia obosom sofu bia obosom wanza sofu bo am nchise made bi sofu bo wo se oye mpai boss wotimi tie na so no kuta mic no ayi din no oti wa ya se oti ase oboa emu oti na kasa kire no pa emoti na kasa kire no emoti o mko sirim na ekwaje esirim de ye de kike kwara esirim de moti ana ko sirim ko we ntino mka se o de meso onsa de wakọ baabi okwa bokoko hu Ghana asofofo mu go ha omuji moti de o mabe ya asore na ma ti sirim do mo ma mo ho mo ba ye ho pa ana nde enye moti aje no mo da bi wo ba yo de ma moti a ye me ma bosom na kasa ye me ma o ya wa mu de a so re bu gusu nsa atwa su dwan atwa bibia na woni ma so fufu ni mu dwan dodo mu twa ne Ghana ha nya boa ye di bebrebe nyina gina so fufu so so te ase nya boa ye den nyina ne obukura tu dwa so koto dwa wonti mi nto nyina gina so fufu so enso mo se mon akonfon mama dwan ni omo je mami me konfo mi tie metwe dwa ma bosom na dabone ana se ebo som da se ne benan ana ifiada metime twe dwa ma asuo no sofo so die unya ma ne bosom a 3 days bi obetwe dwan 3 days enkokọ de yenka na sa no betwa wo ha na skutwa debe o bosom dan nyina wo komu enti ne de be mi tu nkrofo se sa nkrofo no a business no moye enyes asumbi eno mosom
sofu bia ne be hie bia wagidin bia ukohwe ne nnwuma ne cars ni ne fie kuta na anya asem kotoa ye no ma nante eno mo de guso ye nante me abankre enkran amanfo bebrebe ne me na nse kwa me ne mo start ye yi sofu bi frem ne say da abankre se ne odi edi betudwa na mo so da binya se na ye adwuma na madwuma de wa no nyimu mo ntimi nye so na ya mo man krofo hu ni se ye enya abosamfo ye enya abonsamfo ye na nyankopon de ye ma ye se ye mesom o man Ghana na o man Ghana nye de emfa ne ntoma pamfina na momma heda edi bibi abebra so na mo se ja obebem na ma se ye dwuma no so ti ase ne kapa de Ghana so fufo twenwa pa ma mi jai konkran kowe kokuma se kowe entina sa times no wo sofu bi o twedwan bi a ye ne yankofo ye siremfo sao le meste dia steady hwe pa he siremfo anu dupa pa siremuni a o kan ne nsam bahat o dituro no monsa se ye kula bibi fo sa dabi siremuni a mesi na no hanu no ye obi ono monsa na se ono monsa na no ubeti na koye secret bi obi on kada nti atams na sofofo ne pesa ankrofo na asem omo na ye frɛ omo to nwan eto nkokɔ edeba ti asofofo no mu twanwan omu twadwan pa atwa nkokɔ pa na ntwe do mu mu ntwa omu twa na ntwe de no se mo boa omo na so mo sa kogina aka se abosom som ye nkwasasem de a na kyese nananum kro mu ni ho me untimi bana na ba ankra ha emi emfa ho mehye na iso aba ankra nsan kogina ba bi nka nkyere se abosom som ye nkwase asem mekum enya me mekum asu no bekum sofu bi wawu sisi wawu a yesi ye no obedi asu ye bi obedi asu se pa e de no koy konkra o ye na dwuma onye sika toto ka ase wie afi obeye no ho se onde onko ba bia obegyina so de mo onde odi nyame na ye adwuma onde bi na ni ba no nso watene kan waye aso de wi akwata de kan room obidi ni tibutu ni table so mko na wawu butu na mo je firi ni hwenu mo ba twitwa abosom ne mpo ano wo so bosom ni susi wata so ba bia wo ya so ne ho na bosom na hye enti mi sankrofo ndi ye na omo anenam ene na omo anekoba nyame nyankopon nyame wo ho pa obi be kase nyame ni wo bia ni nkontompo nyame wo ho nyame onem nyame oneme sana eti adwembone a wo bedwene me de be fa wo ho no ene wo papa a wo bedwene di ama me no ene ni ye nyame no e ni panim nyankopon do wo bom pa yesi ese me bom pa yesi ese mi nya de bi afiri wo a nyame no me wura mu ade na me hwe bia me nsanka iso be wura ma ema wakoma ema wadwene se di pasimasi we ade ese no wo penti fasade na ye den ekoma no na wo ya twuma adwensi bibi so bi wa kwa asori a omo say nipa 5 mu nyina ha nipa 4 mu nyina nipa 7 na we bompa yema we ya na we abompa yema we bompa yema we na we abompa ya nyame wo yemi enum jo na mpese asori so na asem bi chema adwena mpese mbisa yema mu ha no se ebe obi edi form a yentime mfa ne ndi ohene yentime nananu ntime ensi ne so eye no kresa Debbie obi o ye ba fine Debbie ti obi o ye ni frani ana o ye bo fine oni akunya ohene na ahema ye sunsun no ko ye no enam no se bi ya ebi ya yarefo ebi ye bo fine busum bi betima basisi e me nante kama e betima ba msisi ya abra me ye bo fine isa me nante fom enti bosom de isa obi a ne nsa etwa obi a tieni o obi a se mfa ne se ne nsa we no etwa afiri ho no aye nsasini ende untimi nkom na na mane yi na se bo nsa we wo ho na bebi a we bi kwa na edidem kakra ende mfa ho se bo a nsa we ye twa we afiri ho na ye twa wo na we no afiri ho ende untimi enkom
na obi a ebia ye ntwa ne nan oye ba fine fine obetima kom ebo Abosom no abeka no oye bo fine nti oni na yeso de ne ye adwuma esenka se ne be ye ne be die de ne wo se senke nipa ne ba fine na se nana no si ne so a ese so so de ebi wo ho tie ebi wo ho minimum komfuo bi na oye bo fine Abosom ne ba no asode okomu wie Abosom ne firi ne so ko ya na oye bo fine enna obia onse make say obia ne bofo ha okuta no obo no ne sa spirit na obeware no oye bo fine nto ohun ne diem nto ko ne diem so ja say enna bo so kra ehun ya say obeka ne se bo a wade ne be ye adwuma obetena afa akon enna na make say na akom no amanfo bebrebe pere wo mo akom no obia ni mu chichemu ye wo obo okokomfo bo wa du no otete na cheso ye dinsini ya onye obi o utimi buo obi tina adwuma no yekohu school no akom yekohu school yekohu school yankomu nwie da o pao me ameti wo me nyankomu me nkomu half school na me ko no me nkomu half ada me komu me hunsi mako school na wie no na sa na mewu na me nse gumebo sa na akomotie sisi ya yeto yesi ye se mehia moa bi yense me frem ye nkokonfo bi a ono so wa animu cheme a wakoma jame na meje adusia wo no wo no akina me konfo ene fa we ni we ka we o de ka be yisin na me makoje saade no e ye fini no wo tini yesi akomunye nkomunye no nze bibi che wa jonso na won ti ase o ti me consult o nyanko konfo yense me frem no se bo akwa yesi me tie yesi me yi musuo bi me yi musuo bi ama asuo no na se me busa na de no won fimi a yense me frɛ konfo foforo na me de tunu nim se ne me kasa asuo mfimi nti me sɛ so hwim ma ade de na esi a me kasa ma asuo ho a won mfimi no no akyere bo akonfo adie na aba nti emphasize ntu sei nti besoso no me de dwato koma no no di animu no ne Bosom no edi dwato nanim di dwato la bre Bosom no sunsum na asuo na koma ato ti afi wu bibi obeya ma ne bia no woso sa na adwuma ne tie nti yakom nwie na je se ahefo esu abankre konfo ena na kona du ena ni hia ya ni twetwe enkomo no menim se sisi ewosua bibi e de frɛ no waje oti bibi enso e de ato de wonti asie bia na be so beja comment section ho ye bana na ho a ni etumi ebisa no e de amaw aha e de enkomo twetwe ne nyina ye de besi na namba cho wo bibi wo ha be ka che me de afutu amene mitumi de bia amanfo mutie efo ne sei ye no nipa na yanka nipa maye ho yampu nipa ena yintie amanfo ano asem se obi ye obone aye ni bi so obi ye obone a fa bone ne che na de wo de bone ne che na bone nipa na oye obone no no na bone ni bi ebetia no na bone ni bi kono me de mafuto me de mankrofo ne se omunyi na namuni enkanka ni omotu kwa kwatena aburochira omahunu se aburochire na omotie no se omudi omama mede so omunsuwa ede da kurom no nsuwa no yense no yenwinso mum yenimum yense no enti na nama abrofo omapega no omudi ye no enti se wo kohua saade ne dia fabra beboa wo man na wo man nsuwa na omo se no ye to boda gum se galamse de omo ye no nkurase sa na meka no ye kwekuma sim patamu hia na se Ghana enkra kora hwe odoko hwene ye chaye nsuyi na se wodoko odan aburochira bontene so a sa mi ne yegi hu sikadi so ti ase ye ba yekumase ya hwe nsu e da kumase abontene so hwe bola ye tugum hwe fia ye sen abrasa nsu ni betimi atim ni aye ne kama ne duru ani die da amanfo etimi kwaji o mani wo nsu no so Africans ye nim sa nyansa no abra ye tumi bi kura afiri ho betimi akwa bompa ye se wotuwi wuhia bibi yesi a de bia mesase meka wuhia bibi yesi nye baabi nyina na yesu tu anamoko konfo bo okro tu anamoko no woko okaka wachire wode wuhia bibi kyerwo so na ade na kyerwo so no wuntimi mma nanam ho a wo gidi a wutimi fansa wutimi fansu wutimi bompa ye fere nana enye se nanam tie ma na se wagya wona agu nsum na akoto ball agu nsum mo fere nana be fiu
se na mfi o nti metu emaburu no ne yenyina ye hofo se mesere omo mum ye nsuo ni nsuo nkai nipa da sani ho ntimi nante wa brabom na ntimi nante wa asase so ye nsuo ni me ni na mpanimfo no so galamse no munya aye omo ane galamse no omo ye ma nsuo ne esen enkanka ne titirifu ahemfo no ya ahemfo no omo na magalamse ekoso na sese na metu esi esa banko konfo se mbe galamse na se me ba kuru ni mu ama mesi kuru mu ohene so a metima ye galamse ama na yi enti ahemfo no so nya sika pe no na ye ni nsuo ni enti na wahene bi o de bia sasem we mame nkama sem we pa hiame wahene a wuti ukurum unni wa mamere so wonsum nsuo wonsum nkunya na wagya ma wonkunya aye basa wagya ma wonsuo ye se de galamse ye se no sa ahemfo na ye bode mo sasem amakai wo pa mo nante so we sa ahemfo ni nyirobi ani ahoto ye fra ahoto pa se ye wa ahoto no mu ni bi de bia yade de hospital kesi a agidi de bi oboko no omu nego ho chese ani die no mu nyama omu nkunya enyama o maboso mu nyama omu nsuo na na omagya ma nsuo ni yese no enu asudie na ba ahemfo no so no tine de bia bo hu wo hene na wo hema no yade no na hospital no mimi mani fredi ya me ahemfo ni ahemafo be nante ye no wo hene bia wo hempo bia wosum nsuo wosum Abosom musum nkunya ewo ni kurediem o ma wonsu yense ni bia na yade ye frɛ ne yade unyade bi sana yasom no etie timetu ahemfo no fo se galamse no munyaaye na ye sɛ yensu ye tumi nyankopɔ de ma ya asase so no fa pi dane ese tumi bebrebe biara wo gupumu se pomu de ho ne omo office o pa ensuo bi o ma sɛ ese ni bia no odwane hwe ukodun kwa aside ho a ofin ohoi odi ne yi apaye ho anyi oba efiri ofin so ya ekomampon upa kogira ko yi apaye na otwebepe yeso bibia yi wotu despa se woda ho a wotene ko spirit na wo mu a obo nipa na ofiri ho omu mpefin metu omofo mesere wo mo se omunyai ahemfo no pa titru na se akufo ado tenkana no se president de so onye galamsi chama untumi MPP chairman Asante Regi so onye galamsi bebi onye galamsi so wahene ko wa ma ho ama shawu mfuruma ma osika kufu a ma na sase ahemfo na mutumi ni kutam de bia kasa asemu na nam no wahene bi ko wase ya tumi no president agitumi na fini nam se president oba da ben mo na tumi ni kutam nti president na ka se ma obi kwama ni nko ye galamsi mo ahemfo no temesina na mopa ni die kwan so omunya saade no ne ye moye nsuo ho ban ye moye nsuo ho ban pa ne nsuo de nyankopɔ de maaye se omo na emesom ye enye ye na yesum nsuo enti wo se wo yere to wo siesie wo yere siesie pa ana wo kompem oyi stars akase ekyerɛw na wo se wo siesie na siesie pa se onyi stars bi ankyerɛw ana wo do bi anim na meboa enti se ye siesie omu ya ana omu so nya dopa ehwe ye so timine futu me de mama obi bia se yasom no omunkutam yi ena se bosom wo fie so a mesna mempa abosom no ko pe bosom ne siesie ni na obi a wato bosom ato atwene wato wade bia ato atwene bia kan hu se obubu hu akonta na ne yesem bosom ne sa baba ka no kle mo se yedai na nanu bosom ne sa baba ka papa ese sofu bi mi mo ne din na na ode tu obi anim se ye ha wom se sofu na so de egu sofu asore po kumasi yo asore pa ni papa bufa so na ofe wasa kata 13 ba kokura de emi ni okwaku bunsam ya adwese yese ekoto ni de abi sport oh pao ye koto koto asole da ende ekobi sport se na menyansa se ye beton snap ne kasapreko ne sa no mani nyina bi wom obi pibi so atwa obetwa bi maame ye ntena se masa ankrofo wi MSA o my God and o mana ama ne kure firi o my God nam yes na nanom instant justice o ye ya omode o moboa enye ne kure na maame no wu mo se no ne ade ne senka o se maame no wu jai obi be ka se busum bia wo ye bone ya no waku da bi onze me di kan me ametiwe meti na ba nkro ho bo metima ye mfunso bi minim enye se na di firi me no o kyere me se ha enti ha biem sana na namotie obi obeka se bosom de obosom na pa no akum oda bi omunkum
Abosom no eni mere ne wo mera ho na me cheche abosom ye wo mu ahodo amiensa ne be no topic baako so dia se ye abosom no mu ahodo amiensa Ghana ha na ase asantimam hia no ye wo abosom a ye do mu gi ikuru ene ye wo ye ni abosom ye do mu gi ikuru so dia se Ghana ha no ana asantimam hia Abosom nyina ompanyini omkomenda ene ombibia ye Nsuo eno ye baako ena tano se ka tano asa wote ase nya che tano Nsuo da ho tano ye bosom a ye wota kwabena ta yaw ta fofie song eye ya ta kwasi ye wo tano mo na ye do mbeji asantaman Kubia wahini bia wakubia wotano si ne bosom tano no so mu firi nsuo tano bia ntimi ngase mi firi esoro ne bae da bi ka se ka tano ye nsuo da bi ite mo wa se behu obi wase me kom tano we tano ya tano kofi obia tano ko share tano enti tano no ena ye wo bosom brafo Bosom brafo no e de ne se woni de woye bone ya wona chiw ase omo na ye Nsuo ne tanofo no mu sojesfo no abosom brafo no so omo na ye omo de se tano no tewo na se wo papa ye bone ya tano beka bujani gano we de oye makora ye mfama no kokko to de bobo no kokko na e ho na soja ni asoro sin na me ba me kohwe na ba okoya na wakwache no enti saa abosom no ye do mu chichiri kuro no omo penipa sitam bia nipa be den e beba kurum tene kan tete ne yakwaje tano ye de na be sifie efi bi wo ho a ye nwo de wo kwaje bosom ne ba fie ho a no be tim bosom na nipa awa ba fie ho burka nipa ba fie ho saa na ade na tie enti ye de tano e na chichiri fie na matise peni bi ka se first no na ebi wo ha na awo ni fie mu nyama nti ska na wo ha no mda kwaje mma no kre tie busum bia ye good busum bia ye ska kokko nti ne se sampanimfo no wo sum wo mo no na se wudi o machi no a wo siesie wo mo no no mo so som to mo som ne de na mo so mauska na mo bo nkwa ho ban se ya de bi meka ho owo bi ma na omusika no no mo so no udware wo mo no ne sika ni bi su purugu na so nya bi na so otafre enti na nyankopɔ bɔ mo so mo mesom ye enye ye ne yesom wo mo to omo som wo ye som omo som ye no no mo ma yesika ni bi sa na tie ade no obi enya bosom ni bi se wi asen ko obi enya bi efie bia bi bosom wo kura wo na mo odin ye fra wo sanyi me de sedwa ya na se abna asedwa no kubusa na se ye de edin ubokum na ye bosom din opa ye de abosom din na tutu ni pasa na aka wo enti fie bia bosom wom efie bia enti ne usi fie a fie ni ntimi nyana nipa ntimi ntena fie no kane kwa usi fie se wi ginaye ye ka ginaye o so te ase on se sana ye wo ha mesa yi bi ye wo amame na ye so mo ye nye dia shaase nye dia gina se nipa mu fie mu rof enti fie bi wo mu ase bode mo na mu mbehunu efie bi wo mu obetima ko wura fie ho na fie nipa mu wo fie ho nipa be wo a efiri be 70 50 60 ko no ena nipa wu enti se ene maburu na aban musu ye ko sofo bi wo sofo bi se yakwaje gina yi bia be hye na fie di eni musu ye kotu gina ni fie musu fie na ni pastor no mu wusa tie na nam totofo no mu nim nyansa sika kokwa asema wo kan so omo de ko otimi de ko o se kadachi enne ne de me beje tano ne bi e de aba me fie e de aba pedom e wo fie na omo de aya ade e de aka bosom ne de no de atoso no de amamo na mo de abesi fie enti yesi we no efie oni pa beba ho pa sika no so e ka ho no su no sika beba fie ho pa
obi o wonya man bebre so skani eno no wan fisika nkogina okosa ya ukogina wi a so pese sika be fie wa edisika kokko oh sekani ni sika kokko abu wo bi mimi wo bi we wo bi wonam kro timi fa bi ene bisa se na nsuo ta kokko nam kro nya bi suma yansum nanamusum yansum mu yi yayi no kuredie afiri ya bra bom ne yedi nkontompodi ani bere pesika no ana ma na sa no mani nyina hwete ne se nya odo enya tema ma ni paide no kore na ma mo nante wo hwinti se obefa sika kokko wo fom ene e face no oh ene se utu hu so se wagya bone ya on se nanamusum no ayesom no so oya bone onti mimi madam fukonfu bi nanu oba me ka ase mi kire me o ka ase mi to hwe ni se di wo se wo se me ye ma ade na se wusi ho a meja ade ne ye adensia one ne dia wo ya ne se kunima me bubunu gu ho yesin ana ye fe ne gwanagwa de se enye enokram ntubosom ya ntubosom ye fe ne gwanagwa na de o ye bia ma obi ana me ko mimi koduru a metewa mede metewa ma yidi na mehwe ne sa nto ye wi a mini ni di nkomo o ya ade ne wi ma nipa no time of the toast 3 days ade na anyi me wa no tu moto ba me ya se ofi no ko o ye na ade no hu bi wo de besi tese me kra ne sunsum ne kuta mo mpesa no ma no ba me sisi mimi tu udi mboni sisi e na me fan sakura kanche mabosom ne twa ho akoko ye hu bibia de ma ne so nkun ba obese o nkun obese o obechew se ade na me ye ndi saa ya na ye kire no obedwedwumi makoma obe mu se ode adwonfoforo kura betumi tirim fast ama saa asem na firi mimu se me asem ni firi mitirim a eno an wajai onye omo mpebone omo se ye no nipa yen ka nipa ma ye nche yen titi nipa saa no mo so na etie nti tano na ye kan saa na ade no etie nti obo a ukombosom brafo one nsukomfo na atano komfo nye peda nsu brafo ne tano komfo nye peda dabi tano komfo eni nsukomfo mo ye baako omo de chichiri kuro omo de makuro gina omo so ne weska bosom brafo chichiri kuro dabi ye mfa bosom brafo bia chichiri kuro da bosom brafo kuro so de chichiri kuro bokuro obokunkum omo masa oh ye busum bi wo ofenso ya bebia no ofiri ebono mem obokuro no kuro ba ku obokuro ni nyina ya kuro ni okotachima ayi enkwansa efin ayi efre o amawi obokuro ni nyina obokuro ni wie no ofiri kuro ni mu no asaba asantemem enti ye de tano ye de nsuo ene kekere ikuro na abosom brafo no de omo se ye fro ma fa mfiri omo de oye bone a omo mfa mfiri ombechew omo de no tano nsuo oya de obehwe usa eduabo na ye bono obo se ubodua a uni bayi a edua nchew oboa ye firi nsuo bodua a mfiri du kuro nsuo no bechew omo no mo ya abadayefo omo transe ehwes a bone ye okra nipa esimasi bone ya de ato no so se menche no ebo okra ye kom ana wode kofa asaade no ana wakodi enti se mekwachi ne kunu sesi amfa so be na woso wanche no se lipa ni ko wi obi ade no wiya se mpabo ahyem no obi awie no akoto am obi dia ne obechew na se bo ade no wiya kodi dia ofuru bodua enkanka ne wo mo mbo ade yerai ene se na banko akunkum nipa bibirebe yes se bo de dua egum no so de bana ni se nipa no nwia nkoton nko no wiya no ne ma akodi dia onim se koma ne de no ana wakofa bi adi na no okofa ba ku mienu miensa to so mpene na obechew wo mpebere ai se de bia be obi na ode didi ande obechew enti wo mo no abosom no wo no ma bia o mo de bonipa nkaye ye nipa bi ye nim tin ye se abosom so de obewura mu anu akun dabi mami me nya abosom so na mesom ye na abankwa de me ye adwuma bepem na sa me ne yakumi ne yasie me oh pa ne yakumi ato atwene nipa miensa memma nya ayo ana sa ankrofo no so nya ya ayo frenifo na me se kohwe bansre gugu nkrofo na se na nya bansre koto bi da mo ya bi da mo mo hyehyɛ mo nkawa nipa na share da link wo me so mo mra me so
keke eso no bosom no esu aba nko na esu ofin ne kuredi me som wo ne mabosom brafo mo ka ho ne kuredi me som mo ntino wentimi anya saade no ntimi anya mhwe ti sa na ade no etie nti mesre nanam mesre tiefu mo ma abosom som no enhia wo mo obi adwomboni wo tirim ntimi nsom bosom ntimi ni bosom achi na sa adwomboni ni wo tirim na wo tirim ye fan a betimi adi bosom chirama konfo na kan wase se utirim ye fitaa enso kotu amu awanye den unku so utirim ye fitaa de enso kotu amu obeku sisi ye nti esomo no depa ne nyina nse oba unkum nipa wonse nipa wonwene bone sana ade no etie entina na munua no makonfo no muso ku nipa ne den na bakajo oh because mo se ye chichiri kuru ye mokuru ne se we konfo na de bosom te wo se ukum nipa wo se nipa wa na wawie ye nya awie papa ma nti mi da futo metu o mo ne se ye adwuma no mumfa hunhura nkrofo ene nye se mabene ene ye benefo dabi adwuma no wadwuma pa wo ye ene obi bedi wo ho adanse pa na nye so wo ba ko hye ntare akese na wo de behunhura nkrofo ene kora de yade o mo ye ne se obi kora ba no ho abusa na obi ba no no bosom na se da maya na mo na afafon no ma free ni pakwa na mata sin message ama se bosom ne se wan fo ase da ma obekun se me tu amanfo fo so konfo bi yesa ade ni bi kire wo a ka chi ni pip opakwa min ka si di na tem yesa ye bone fast dan di en fast dan ma bosom ase da de nyini pa ne dan bosom na ne be dan aka na me na ba nkra me se me so me book me se me book pa de di ene se me secretary mfani meni mie nkokwa ni ndaka na eka yebekom kwa na mpanimfu bi kura de meka so te ase enya sa na ye adwuma no mesire mi nyama konfo ese bi om di adwuma na ekọ no ano de pa munyai na afi na no sa asem kura me fere busa abosom na omuye interview no omunyai yesi adia yanto no yemu ne din yehunu yi na namode mo na mo ka kire yi ne yeso aka kire nkrofo na yesi de mo abosom no mbo ye interview de na mo ba je se makonfo na enka na koro on se na nam abosom no soso no so mo ba yeso a ye wa kire me fo mo control wo mo ye wa sembo akura abosom no kura o kan hunya se siame ne beka omo so mo no mo ka masem prin sana abosom asem tie bosom nka se me de me fere ni personal ntimi nka na se dabi bosom mfere obia wa asase so on de yi na ba se on no meka no kore nti se obi uye bone ana obi fere bodua obananum o isa se ro ba wani mu nyina kirewo nti dua na ekutu dua na ye den efiri wo ama wo hu bone a wo ye den eye ti mesere na mabosom no ene wo mo amate ho no me kwara me mfa asudie ni ma abosom no achiamefo ne mpanimfo mote ho no ene yeso muhunu bibi se ye mabosom enkasa ahia na kyanko wakaka asem bi yeso waka asantima me o yeso udi ahimfo ni bebere akira obekira asantima ase na wo konfo no so obekira ase awie no oni beba ho so ne de uti eda nkunya ho o ene na bibia bibi o ne konfo so wo hye nkom na konfo bebere o mbetena tv so ehye nkom no na kana wo hye nkom na amamu ayekum sisi de twem mia ye konfo panyini ba ko asantima konfo panyini konfo tida okohye nkom bi sa nkom na okohye ye na 40 days omo si amem omo chi ni twa ni ti se na shiri pa white when the feeling tidimu NAP baby edi botiri ko asem wotini ka asantefo beto mirebi no na mo chiri pamio asantefo beto mirebi no mo chiri pamio eso ne nsem o kan nyina bem ende meka chiri wachiri e kan hwa amanfo beta ake meka chiri wachiri na just ayofo ha ne de ko wotwetwe ne nyina edi si yakam
wasi wo dan na wie ope so obo dan so ope roofing tiles papa now they are board dan so they are jack baby ba ko pe na me kan for the amount and one say Mafo Ventures yakwa for stone coated metal roofing tiles papa ne board platform e dia pro jack you grow from adjacent prime cars bibia ni a obetumi afre 0244 870301